And then so I said, "Yeah, media, say she would do." And it will be in a jar. No one can conquer not for your money and one. You say one same piece swap and then you become now you will cheat you. Then some sort at the pa. The same way you're just out. Yeah, no, like nothing, wash it. Now, all comments I will want to so. Nothing, or subscribe. So, we are going to my coin anymore. I didn't try to only can say before, and now will be your boy. Now, or your pa mine. Now, I know will be your boy, I can't say. Now, oh, Myanmar, no. Then you can, about Cosema, be kind of. Now, in your bar, Eddie, Nana, Jammy. A few barcos today, Nana, every year. Amwa. And I said, Nana, Amwa, every year. And another barcos, Eddie, Nana, a man. Nana, man, no, dinner, our dear. Abrancasi, ehne. Friend, I know. But try. Now a war, Emma. Abrinum. It's in a summer, na a year at some deep pa. The near Bria boy, as you shall say. You near bay about no bemba. As they be uniwa. What you mean, Abidinati? Now, Mama young quiet cheek, crack. Nine cocoa has said, Nana, a year and try me. Now, on your baba, dear friends and a negro car. Oh no, and I know Nina a war sabre a dancy a famo. The brass away to call. Oh no, so. Efa baby and you can say why any ukuba. Okoye no onso ko we. Na eho ana bosum kase bi ko pie mu a. Na sabu som ya twindin obosom tutu. Ne ba ne friend say ko fo ye moa. Ono na ne kom sabu som. Echei eye kwame agye from pon a friend of Confonachi also ever come. You back up some a tree. Na midibitwa movie be in cheap. A brother no bria boa. Young Conway Dican, your chiller said. No one we didn't get a war a chum a memo. A chum could to come memo. Oh no, worry. Now, fee or tea said. Busum can see be a pure or no, which imitating her high pa. Woman kind who said, Canana and Emremu aspiti, near Kaka, when you been home. Indeed, now in Sini, any a ducifoi, any a cofoi, one more, and now will be a hot children or more. Na no bri ebo na owo achim no ana se no owo yi na ne yonko pa ani akomu hene e friend say ansa seseku eti oti se eye obusumfo bi a owo aduro pa ewo na seseku mamu awa akomu no osoma ma yeko ohini ho ana okosire ne se ni nua ba aware dada onya wo na emu wache se Obisini kasi bi a owa duro pa tete han e wo no pom ho enti nko fana no ntum no manu nua bai emra ebia na ono so otimi awo ebra na sase kuti sase mo sie no odi adije efre eye na manu ani ni kun eye na osui ofri abrankese ama mo ko ho kwase ni o ma no nuro ama habai onu abi no mai anche kura ana na mani oni sai
abra na manu enyi sen ye no owoye okowoye na oye abramuwa ama nana obiri ebo na ni je pa o abofre ifiada enti wodin tu kofi ana dira ye papa ede ma no so ode ma no osei afi osusu se baabi a okonya akoda ifiri yi eye obusum tutu so enti kane ne de se bibi saa ya saa eta ede obusum ni din eka ho enti se ohwe mbu Ghana mamu kura no edin edin panifo bibre edin eye abusum din ya no musu se ompoji no firi ho se koji no firi ho dia na o se ede busum no so na se de bibi ede ma no enti akolai edin no eda no beye Osei Kofi Tutu akire mpo de omu yi kofi no ede firi ho ede edin Osei Tutu no ena ma no na onenam eye kwamai ene kukufu a otimi koba da bia wo ko ne ye ba na bibia ena koba ase eye ohene eye odanchira na abo ampensim ehye mra ese obia mfa ono ankasa ne dihia dabi se onu ni ho a obitima bedina de emra no mesom denchira medika aka ewo yakasa afidie no yedika no so se na enkronkro bi a yebobo din ti se mampon nsuta kokufui ene bekwai fomena ene enkro bi ti se dwaben adwuso ene de kaka ho na obo de niema ekọ denchira ekokosom edibra amra ba se obia emfa na wo fa se ade bi obedi ade emfa mra no na o se na obiri ebo a odi na wo fa se a e friend se Osei Tutu I okọ denchaman mu nkusua dencha amamuwo amra che bebre ene koye emba wa de se ne bi kaka no obukọ a omkosom na baba se ye de ombesa se ye sa ba no na fa awo ebi su no omunyenyo obia ni ho asemka se wo ya afana ana wodi hie ene wanyo nti uni asem bia eka abra na Osei Tutu ewo eye de chamam na se ncha himfie na bo mpensem fie ho no na bo mpensem ono soso ni nua ketua bi a yesi ne siwa a ye friend say abna aku basua no soso ene na fie ho obi ehunu de ba ya ema onu ene abaye ene Osei Tutu konya enamu ayokufa a afi eba ye ne se ababa wai ekonyi sen na asem na ye hu pa ebi se abaye wai yesi ne siwa nikunu ewo ho nikunu no emfa no ho nka no na ene na hwan na akudi sa nseboni yegusu aye bontontoni ahwe di pakro no akoba se eyo Osei Tutu ana akoye sa anyambrasem no Osei tiye se wa hwe ya asem ebeba no ehwa ana ogi sa ifiri de chaman ebu sabra me kase ne denchira man no omkuro a na ya kase eye dwokwa ana fei kuro ba konsunso a eno so eka ho ebie Osei Tutu edi Amerika eto form enante ya efiri de chamamu edwane oba no ano obeto asuo ofin se ayiri eti anadwo no obeduriye no na otwa nsuo no anyeye me kasa so na denchira efo so ede asrafo ana sojafo esane dendendina yebepe no achi no akwan no so na sibekuno ekuno tru de adina Osei hwe no ontimi entwa nsuo no okohunu se tokuro bi da esie bi emu ewo nsuo no ho eba saa no
Obomodna ekowura asiem na okan wura ekata no so ebra na to afo no beduru ho no na ohwe se ni nsuo na sie yire no obi a mo no ban se obeto nsuo no bi se omuhu se omtomu a nsuo no ede wo mbekọ na fe na omo bom pepe ewo nsuo na no ebi efa nifa ebi fa bonkum ehwehwe se wo benya osei ache omo ye no obo paaba na de omo su ya ne se ene ebia no ode ahomtie ehura to nsuo mu nsuo nsu de ohuru toma ekwan bia so ene oni nyame enko nti na to afoi esan ekọ abakosam chese ohini Osei Tutu I ehye tokure mu a ena maako na nsa akopem se nsuo atwenye asana oti hunu atu nsuo mu na obo modena itwae odi mulkatente ebepie mu ewo kwaman no odi asemi kase ebobo ne ofa na obiri ebo a se wo fei asema atumi ni wo mesime koka hwe ana asema kofa bani na nabo ampensem ono nkasa ni nua twa friend aku abra bensua makonyi na no obiri ebo a edi ani kase tiam se no dia me de fayin wasai sauka sawo tana de jani basuma am ya baha wonba ne beto a ibekun meso amje won su ibekume entitumeka na kwakom eko na na sasesaku enchen wonde uni no na trashe ne pia de kwasha ho na somba no ma nhumi ahu na se mekura ne bekum ni kumia ene enye hwe na wo nya nkwa Osei esa twa na kwantuo so ofiri danchira ababedu kwaman wasa twa so esuso ekwa akom ekomu a yeka ho asem enemre mu akom ho ani ne beka sensa wo mu adoyiri ne pom ho ana eye akomfo nsase nti ho ana Osei namfom esai akọ anya kwanketwa na nso so ebede na nkro ohia soma wo Osei kodura kom no odi asemi akoto ne nana enim ema nana nso so agye no ene ne trai odi ne sie nana ya moso anche kromofo obi ase ensamoni a Osei akwakodie ni odi ne trai fefefe se ne nana omuti watu no ana afi ekoba ase ni wofa nana obiri yeboa ono soso obo modin bia senka obaka nipa bia bom nanka edu se entokwa bi ana obi betosho no so a nanka omu nyina ka ho bom nti nkurukura be bodin ana omu ye wadwen se obaka ho bom no mai saade ebra omu guso na omu eboabo ho se ye beka ho bom no sabre kuro ba kwa ne ka ho a no mso hye eye de kira ase ani doma eti doma kusi ani ne domi ebo modra kuti asemi ho ade kire eye na bo ampese eti se na no obiri ebo a obaka se hey no na je se eye domafo ene de kirafo abeto ahye so omu ekono eba sa na konya na to kwamai akonya na ato ne ba se no omu bo modena se ye ba hwe obi nanka waba no ba tira adwa no so na wahwe ama oman no ekimi akoso kama ewo ho omu bo modena eko kokufu se enka omu ko hwe omu nuanom bi nanka ono baba betra adwa no eso nanso omu nuanom omu kokufu no ka kire omu se dabi o na wanuanom bebre ena wo kwamai ho nti nhwe bi na ono wontra na
ubiri ebo adan na so kwa manfo yi anti ase ifise no mu hyede ni obi titiru bia eti womukọ womkuro baako a kanya ase eso aho ana omkọ hunu na bi so a na ono so ye frase na kwakudua na obi yese omra na omra medi kwaman ahune no na kwakudua be kana sebun ebra obae no se obedi ade no de kwasem ni emra ohihye ede ma kwaman efanifo no anya wo mu de eti wo ba mpreso se omu ba na di ade ekra ewo edumu ana nsusue ba se na obiri ebo a no fa se di mpo pa ede Osei Tutu bibi nti ana kwakotra akom eti sa de chedi a yenko fa no na yensan emfa no emra kwaman eho afei wọ́n twabɔfoɔ ɛkɔ akom ɛkɔto nana ansasesaku ɛde asɛm yi ato n'anim anyɛ nana ansasesaku de koraa sɛ obɛgyae Osei na ɔno nkoa aba na nneɛma mmienu nana ansasesaku ɛdwene ho yɛdi kwan sɛ dɔmafoɔ ti sɛ Osei Tutu ɛsan aba ami ya no mo bɛtɛ no kwa mu kono ana so sɛ wɔn kwa kɔbɔ de nkyafo ya maneɛ na de nkyafo nso so abeto ahye so enti ɔno kasa hwehwɛ na hɔ kuro baako a ne frɛ sɛ enum saa enum yi na pofo no akasie nyinaa hɔ na wɔn di eduru deɛ ɛdin sɛ wɔn Osei Tutu aba no ofa saa enumfo yi akofo yi nyinaa ede wo edi Osei Tutu achi edipa bɛsɛ ahasa mema akentira mwa a wo ho de pa ɛna wo ɛka Osei Tutu ho na oba no so na niyonko bia ne frɛ sɛ kofi agye frimpon a ne frɛ sɛ ofanochi ofano kan ho ani ni nyina ene baaye kan hu se sa ofanochi ono na ekom obusum Tutu no sabre no ana omu nyina eba kwaman medika ka se na ntwa nyame ni nua ne efre ne na dwakwa ono ene pai kɔ hɔ a ono so kɔkɔ wo ye na se nua fompo ani nti ena akiri ofanochi ono ekokodi agora ehene yese na adwa kwa nkrofo no bi na ekokotira ho sabre no emu ebra Osei eba na obabiduru kwaman no ade ani sine ni su tirupa ene se womu a ebo ama yekum na wofa no obehwe no ato so re nti wosre adumfo ye kan ho eba se womu ntwen na edoma oso ko tisha wo kane ani saa doma afoi ni kwasem ni Osei Tutu ene doma de bani ema ni kwasem ni o ka doma agui ema doma afoi dwane efiri baabi a obti osuntreso ekopie ye awa bisim ekopie ye ewo dumase ekopie ye ewo ene baabi a oma akwa kopie ya kyese wa hwe mu ebutwe pa nenumpo na wonya baabi entra ana sabre o hene ema wo baabi ese onkohye ne paamu wam hene ena man baabi se be hye me paamu aha na obi hwe hɔ a wo hu nti onkohye wamfo paamu enei domafo etimi keka nsem bi doma hene nsem ya na ya honti pa na so ene ifre bibi freedom of speech nti no akan troka no de go
wosi ukum asanti nya asanti na kum obri ebo anu oye kwaman ehene ana oni ukrofo ene de nchira kabo mu be kum Osei Tutu I no onu ko obepamo e ma akɔhye wam mu ne waka untimi ema ana uti ho na otuto ayampia ewo Osei I no na je se obe kwaman enko ehene afei na ade ba ko asasi nani so pa ne kura ne friend amakom na amakom ehene nso oye niema bia na onu nso ompe ntima okoto hye amakom ehene so saabre no na okuma amakom akosa emani nua ye friend bafo de udwane ekodu echima hene ti ye no nso no hopoye nti okachire nse onko kuro bi awon che ho a nkokrafo miensa bi achie okwa nkokrafo miensa ne de so Osei Tutu ba de bi obohun ngobo sa kura friend nkokrafo miensa enene abeyi kura friend se enkuransa abra Osei Tutu edi kwaman ade no ano emu ena nana sesese kunsuso okọ ne samanchiri na eni kasam ene minkan sei ababa ne friend say abra akubansua oba ani friend be o ba be ma na ebe ye hwehwehwe mu a na ye nyinsan a Osei Tutu ekwanyem no eno ana okọ ba e friend say ntim jakare sabre na onu so no ofa nanai bo ampensemu wa firimu nti abrantie ene edi na siso ana onu so owo dom na owo dom nti odinani esi nkronkura bebubo so yi emu ana Osei Tutu esade susue bi ba se na me wofa ani nkura mu nyina mo ye ntutue bi ana ntutue na nsia ma me wofa ofa mu ahwere ne nkwa enti se betimi a moma yen kan ho emmom na ba ko redura kai oyi ka boma ubu emu ne mu uyi ba ko nkronkro ya me bo din ye mampon suta kumawu Gabin, Juso, Bepai, Fomena, Sumia, any Kukufu, any Yakaka Winina, Egitu say, Ampa, a summer, Osei Tutu Abekai, Ampa no Fakai, so much Gitumwa, and Kababo. Nemum Adiana Cow when they say, seeing a Kaboma, fine. Any video so a penny. Aha, and I'm doing this. You bet trust me. Never do really penny. Any so some of you that. Yeah, no subscribe. No like. No share. No comments. If you number the question, wait my friend. Now if you also watch our game, it be also necessity. We didn't be here. Macam.